na yade esomo na de yadi mu akotene biniye asukufo ambasa muko senior high school afa ofo ne achechera fo muntie mi ne mpanimfo de atodwa se ene day na school placement no o hya ase ne ebekwa ne mpanimfo akodi nkomo na emunkyeremu ahodo yesua de ewum arahosem wafi wa Islamic Senior High School eba ene se wa mo dormitories be mienu bi eja actor na enkran so enpo Ghana ha nyina mi ahodo a osuo yirifa wo mu no sisi ayekasa die wo chese bibi ma toye ha amanka bom kuo no onma kobenkrom ebe ye bibi e de abo Ghana man na yababo awuramu wonsem bia ba beto dwa inchapo the report bia ba abefontentan krofo fa so didi dwiri mu no sade ya bibre mu de yakọ ye mu nsama wodo nyina da ya de ba saso na beto dwa sen Nigeria nipa bonfo bia ko chinkrofo bi mane nkwada na do de ye won ye nkrofo huna manio na mu huna mane wa ha no na ye kai mu se vitamin kono de enia nyame ado te Ghana asomdwe wa ha pe bi bo no na kre wa wate ai nipa nso yo me vitamin kono a no wono mo wunim hwa infrinchia de yonu nie na vitamin ka bae Ghana mai madam asom mo abesi sese wada so ginam we have the for de atum wonu ma hoden say twum de o ma hodo to kwa no yidi ope o vitamin choco vitamin banana strawberries wo hono mo na soy milk drink no eno so wo hono mo ahone ne ahyem ma nkwada memma mpenimfo bia no bi kwada no kra de bo pa ma adwumu bi ma no so we de say na ha be ma so ahone nkwa ba adwuma kwa bat bi adi so ho enti kodwa so a eso to hono mo o se ope vitamin milk Perfect series books and woman who nya be ma bofra na bebo pa we na kan Ghana Education Service wo mu nyina de stamp so say ye books ne doso class bi akwada ne wo bi a wo ba wo benya bi ede amano English language books ahodo no wo ho ede ma basic kwankosi JHS 3 History of Ghana RME Computing Creative Art books ahodo nyina bi e wo ho e ba ne science na math computing ne career tech ne English a wo mo JHS level no wo mo de no wo tie mi a mock exam terminal exam midterm exam schools no mo famra ya set question no san supply like bi ama kwada ne twra wo twene so de boabo ne ho bi si ni ho de na afa ede amanukuma se putoja ne we ben station no enkwande danso man first stop na abehu yen bookshop bi e ben woni boru a na kwaje perfect ngoma bi kofie ma kwada no 0243299938 and 0540755465 yensan for penny of adwena ntwibo si akuna da ma no asonsem so krogen dia ma person maka force making kan fama mo aya ka say ye dem Facebook live is Otec 1029Fm so kodwomo oni emo shade madama oba obenye bi ahwe jataba ne papili wa hanom a wonum ebo echidom ivon so abechensu ama ye benom ai na emo ye ne dikase ne bremo medin kwame je ne boatin professor kokoto ana afi mami ajwa nyanta tando yenko tiensem no nchiremu Asem Beba Dabi ebushenshen se no ase na zeze gaze pe adapono so ya Ghana ha obi ebuse mu asem eye senior high school enhyehyeye ne mpenifo de egu akwan mu adesuafo ye ba bekro ene se wana enche bi omu wie BC nsohwe no ebra so se wonum ekọ na wonum ekoyi suku ahodo ai na ebasa mpenifo de enhyehyeye egu akwan mu ema adesuafo ekokoyi suku ahodo no mu ko senior high school no afidie no enhyehyeye ne yesronko chen emre bi atwam okwan no fa so eye no enti apese ekwa ahoma so ne mpanifo di nkomo na yehwe se ehye no se netie na kane no se nkora no kwatwira bi si no a no ma isuku o mbekọ enti wi anso ha abenya no na nsunsan so abenya onso hwani mu no na wo magina so e de ama suku obo hu abeba no obi so wo enya suku obi so nso hwe no e ba ya suku na kene da so yi ye wo enya o ma pia na kosi ba bi ene betem penten kwasa na afidie ne o ma anya ne sa o ma twan ma enso no nsunsan so aba ti o mu kire se enso han de wunya ye no no re ho de yisuku ti wuni ya se o koyi 52 na hwe nyame so 52 no de kwadwo man wa wasema wuye wunya ho no mo na hihye o kire se na dai e na wonum e hya ase na woyi na no ntina ye pesen ka ekwa ahoma so na ye ne mpanimfo a eda no hwe ngomasua ho sam so asante mantem ma de okasa de ma wo mo ora henry osebo aten edi nkomo na yebusa wo mo san hihye nse na tie emu adesua ne niam mu de gu pono so no yema omanfo okunu
na awofo ne akyerɛkyerɛfo adesuafo mo ya wonum aye no yiye na ebere a wonya ma homan so die ye betwen kuma bi na yakwe anim ye nsa ka no beba na nkyeremu ahodo a ewo ho nyina no ye gina so asua de na yenkonko piemu ewo Y Islamic Senior High School na woko piemu ewo Y Islamic Senior High School wo na babeto dwase wo mu rooms dormitory na adesuafo eda ho no emu mienu eja atoho emasabre ya yekasai adesuafo wo ho niam ewo ho ni nyina da ahye ne ya kyerɛ sɛ we dormitory ba ko bia ɛdan yɛ wom ɛyɛ num enti ahyase wɔ ba ko ma na ɛdere ne num ni nyina da na ɛtrɛ de akɔda second one ni mu no ɛna dum da fa da ma wɔn bepie mu ɛwɔ hɔ a wɔn bɛyɛ dum betumi bia sɛ ne bɛyɛ egya no ɛntrɛtrɛ nkɔ dormitory sa hodo ana ɛwɔ hɔ ni nyina da emu aka ho ebi ɛma sabre ya yɛkasa yi adesuafo ne bebre no a ɛnɛnɛ wonya baabi kra no wɔn de omuti ato na rooms num no ba ko bia adesuafo aduasa ne dem wode calculate we na se dom bebre no a na wonom ho aka ADO1 Alex Kenate oni amani boni professor kokoto di nkomo e de afa asem yi hu a ensem mo de de nkofo adwini se emben obi adwini se kronfo ben mu enso mo adwini se eja hihye de emben me patch o se si bi omusuro eja no omusuro akronfo no omufa suro sa suro no bia ma eja if we say eja hihye wo real obi wo no mo owo police emergency numbers because it's sure come for and so for emergency number and now mo kan hu say so ni number na afi na ahwehwe number na nti ebu ebedu ebi no be say eja na hia afi na moba then the next question is say when the free and a number ben kra na ofrey intimacy nko for say omo adwem ba hu say eja hihye wo e ya metisem inti no omumbo mode no omumbo an ni inti embo because o hwe say inyantie no e the 7 minutes na due inti imagine senka e ba nsa na nka headmaster no e number no free ya e bi kranka e room singa no nka enhyi enkopem empempenso a edru yesa Ania ye kwoti ye ADO1 Alex Kenate wono ena wone kwame jeni boaten etwetwesa enkomoyi ebusie kwa amane so bio yenya de okasa de ma wonna hwe mmasuya ho sam so asante mantem wura henry osai boaten na yebusa no se sa school placement ho nkomoyi enya ntie ne na ehya ase na de pote pa ne timura ma hen na hoye e ba cho me hoye ase na ye do ase wo bre no wada ye so ye busy papa na so tech ye bo pon mu bia wada ma na wafa na ne ye dim komo awofo otie school fo otie placement no enese ebia me ye school ni na mpese bi ye bia edie na wo se me hu e wo saa senior high school placement ye koso ye hu e o me da se ne akonya odi amame me chia tie fo nyina awofo a etie ne wo mo se placement no yeah, selection no awofo emomodian na enkola no omomoama omo selective schools ema omofa na school no no categories no yawo A, B and C enti abofra bia wa akwanya se ofa A school A school no category A school no obafa mu mienu no fa baako as boarding no fa baako as day na category B school no so no wafa miensa no mienu area boarding no wafa baako day na category B schools no so no wafa mu miensa na mienu ye boarding baako day inti abofra bia wa akwanya se obefa 8 no a 5 ebeye boarding na 3 ayede na amafo erenam se o the word nya 1 say 6 to 10 a unya wo first choice any ade enya no kre ni nyina gina akra do modern bono ni school no selection system kola ebefa na ebegina tani ebeya so obenya na se wonya enti yenye bibia se 6 to 10 no be your first choice and our first choice no almost select here and no interest also the category A school any kind
say category B school and master D school and I prefer to the far. I also offer no decline. For to say I also offer category A school as first choice. But we knew that. Eti yemusa sene se sa choice ya ka ho asemi o resource ebetimi a kire suku a obenya na resource no account to there na eya na gina competition na ekoso also category A schools no new schools there based on result by because of competition and kolano to soon no more na the competition about. And as a result of oversubscribed schools, and only category A schools, it's in Colano fan or more. And the idea is that competition high. And nothing on my chance that also social modern one. And you play the crowd now say that school in the Fabinia and not Linya. Because the idea competition, I want more. Now, so we'll play the Linya stronger. Kauza wofa unya we no cut off point bi wo mu ana ya tete se unya grade bi a school na unya bi kra na wakọ chance wo pa ba bi tena afidi no sa na tie and with the freedom teachers cut off point they wo mu an teacher ubenya mathematics 9 English 9 and no sound their system no in place. Nya bi sadia be bi a great dia benya biano ubenya places kanene obi bi a friend self placement eno ye bra adisia for no omo first school na no manya na face self placement no abem afidi no bibi sa wo ho edima adisia for no self placement me baba whereby and if no choices no system no entimi anya ne choice no bia amano no. And no, I didn't make self-placement. Into self-placement, so okay. Ebu hama betia na nkrofo odi sika ba obetimi ahwa moanya suku oba bi ni ade. Awofo ni tie. Bibi sa ho. Se bia meti hei na me ba ekoprempe. Ebia na grade kro onyaye no be 82. So me pese chenchena akola ne koprempe ntino. No obi aba se o tua sika sei teku ana asempoa na obenya. Mo hyeje bi sa ho. System no omode system sikachia bia any system no mo so people chia emu ending sometimes happen as a result of the protocol that is given to the school. In the individual being so will be a school no. Every school no your man opportunity to admit 50 students. In terms of their sports, that's these are the protocol aspects that we're talking about. If you want man obi anya with the head no na one opportunity say be any for the baba ko bra na menye no it is any pana ono de nko na ti onu so akodi buka and so on the accord na school go on the enchia ka bia. Oh okay na ehye no mo de bre bi atoso se be sha se afri bre bi na ko wie bre bi ana be ba to say asha ye Emeya Echo copy via next week. Obi abetimi akotusu media. But Mameka ways also fair. You are making available the soft copies of the register, no, any forms, no, and social media. So, WhatsApp, I will only be one to be Obetinya requested, I'm ahead, no, the amount of WhatsApp. No, printing the house. No, I have registered, no, I don't school. Not what time, no, the amount of Palanako. And your force sell the Chinchina, who will be our school. Okay, na se metie wo a for the bedic ebetimi akosuku num ho
JHS na akwada ne wie ye no no akoye placement won timi nkwa obetumi an tintan fidie so obetumi aye akele form so no afa e no dia na yeah okay na akra no fa school no abrebe no behunu se school no fine wanya no otu ho anamo oh say na afa na ye be placement no almost selective year afa na ye be placement no esi wo munya and tevia why tevia mo mind so mo enta e wo to se bia yedama akwanya at the text message line edama wo na wo ma test ashe school na was selected in the member am wo mo hu so ma confirm and turn na placement no matter okay he told me this was the only selection ogunye bi ye afe ecosystem mu bia ye ba so ama wo akwanya ama number na o ma test na o ma hwe said me e what system ni no e no am o fire ye no ma so ba so me ya e no so akwanya beba and sama pana placement no aba yo ye jamu akọ na say na mo bomodin say mo di private schools beka ho na placement ne ba mo nso enkwara ne timi afa akọ bi eno no omo ka ho ana say afidie no eye aban die nko a when my private school work no and I feel so no your son will another a year 2025 2024 not 2023 as a year re-entry is only aware to go to the speaking about the re-entry. Okay. Alright, that's a power brand wadaje. Ebusia for the tin kan de okasa de ma when we mbusia ho nsem so asante mantem hanamo Henry Osei Boatin. Abusia for yento aswe na yenkopie mu e wodi akongo man no emu ebre kakra ni ena babeto dwase ebola yade no akekan ho e wo hono ma nyansem ketwa kura sabre ya ye ka sai de 3532 cases na woma famu ahwere wo nkwa no eye apem ene ye kire ne ye kire se cases no de beda so de biada na bebre no na ebeka ho wodi akongo na se 1556 eye enkrofo a ababeto dwase wo afrimu enam yade hu na wokopie mu e wo UN omo de ababeto dwase afiwei yade ebola ye ba ye e wodi akongo no adane ne ho so kakra entisa afibidie na ba ye na ye hu ye nya ho vaccines ahodo eno no bi bobbo mpane no we ne kura de wo munya no aduro ni akase ye komankofo vaccine ye koye nkrofo sei no omo de abom ho banti no sade ba safety precautions na nom de egu akwan mu obehohoro nsa obekatawa no ene saniama na nyade wa bi sa ba wo mo bodawuro no eno no be bodawuro di akire bibre mu man titiro ene di akongo man no a yade ahyase asisia no cases ne kwa na ekọ na pomodin adwumefo akire se we ne kura de ama na ye hu ne se emre bi de ba 2016 ni mu ho no ene 2014 no na nka akeka cases ni bomu a ya na nka ye kakra na so di akongo de ye ba ye afi we ye no wo metwam mpem miensa de kwa nanimu enipa so wa na ewu wo yade hu wa bra wo munyanya eho vaccine bia si ade kwa ko treat obi ana ye de kwa ko so bi yade enti wo mo besra se ebebre mu man ene odi akongo ochina na ekire kwa nanim ye nyina ye ma ye ni na ho ehu se yade no asan asesa na ho so aba eba ye eni akwa akoye nyanya de atehye odi akongo etro na no wonse adu nti ye nyina ye na ye ho so se de beya ye betumi abo ye ho ban ede afri ebola yade ya ene asan adane na husuo ababiemu yina ha ne mfa ensem no emra na wie ensem for pen of adwuna ntwebo si akon wona ebo ano eno be fi abo adwoaja sam sansan slomo ni moni asarbia no nyina iyo mafam de papilo bo modern wasan be taichi e wa hanma wo chinchin fidin fuma emai sansan de taba enso hanma wono so etaichi dendenden emochei e de atum facebook ne so ma munya yen ehwe ye bedin kwameje ni boaten professor kokoto enafe mami ajwa nyanta tando edamu ina se mamumo anitia ade na ewisi yesoso na Krobea na Asante Asem Beba Dabi wane ne dom ede atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sa, who be the same wife, you know, you're testy positive.
ye no mbie no say e ku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no ene wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achakura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no e tu malaria na se kura anya sa ade akohu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka o pharmacist na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, opanyi. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Abua wa mo se wo tumi kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akora de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so o ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and a midterm exams at the mass schools wa ehia wo mo a atufo nko aputuoja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture pavi plasmox Hepa Plus mixer atutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha hwe wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na herbal shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa FD aji edwede nkrato ya na nsɛn mia me di ho adanse pa sɛ made hu akɔfam ade ban mio ɛwɔ akyiro mi woni yie papa asa de abo asi mani so mani ne so yɛ wisi ɛso yɛ mikusu mani prunsuo ɛfemfeme ɛwowɔ me ensɛm sei na wo ka dia ehia pa sɛ doctor Reni bɛhwɛ bra by Grace Eye Clinic ma yɛmfa fidie nhwɛ wani no so enkosi wani n'akyi nyɛhwɛ sɛ de nneɛma sitie by Grace Hospital esanso obia yɛhwɛ asomo ehwinimu ene eminimu metwe ENT clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awura masum no Mr. Jai ne bra ma ENT for ehwe wasum ne mfama da ben na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo kaso bi ho no kokɔ nachi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo ewo se yetu a yebetu enwema amaka nyina opesi ebefie behwe wo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete bete, Onua. Ori abe akusie
Oti Quantin Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adon mo buhura aye ni na Asem Beba Dabi. Ise nyuma obia ni nyuma no dɔɔso nanso de ɔde amanipa no ɛno na ɔyɛ dɛn ɔhwɛ so ɛdidigi Otec nyame ma wɔn nyuma no ɛnkɔ so ɔpani a wopi adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawo ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no wɔn yɛ mu adwuma no wɔn mu nyina da papa ma wɔn ahoɔden ne wɔn dia ɛne sɛ ame no kasa no pɛyi ɛnkwa no a wɔde ama no wɔde asɛm yɛn woso wɔ di a sene yɛ ametumi ate atɔ ɔbrane ho hwɛ bio ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ yɛn na ade asɔ bio ebi nso wɔn so na ni asɛm a yɛdene wɔn kɔ ne mu kura na ɛyɛ tuo mmaa ase kan emu no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so busu a ɛyɛ wɔ dwuma na papa wɔ yɛde ne kyɛnse yɛka sɛ ayɛ yɛ ne na aseɛ nka ho bɔ wɔn mu nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia ɛhumɔborɔfoɔ enyanka a papa wɔayɛ bi Otec ma wɔn nyɛ nkyerɛ na adwuma no ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ a wɔn ka ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn mu gu yɛ anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma no wɔn yɛ no 102.9 FM kata yɛ na yɛ na wɔn papa nka wɔn ho efiri saa abere do ɔhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena seɛ a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu amen Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, Yamishra, Yamintu Wunkum, any Jumadia woody, said they will see a mass and Tamali Ghana mine. Krobea, Yamishra, Yamima winning chair, Yankupo winning chair, Yamima was a 49 in chair. Krobea, Miraho. And Yami you womaya say, Yami you womaya, said Pepoye. She program we are moving a day, for a branch ADA. She papa no number be a watching my 30 million diamano. Maybe say, why a bit my yes, sir. One a bit my BB to say. Meaning I could be a why woo, papa woo, a homo bro, many ma woo, and nona. I thought be a commercial, I'm away to say. Can they whine? Me a menu because Mimi Nibu, Miraho, my show you my tinny show you and a menu of say. It did make catches in a Mishra. You mean Shiro, you mean to Wunkum. Enjoy your that. Papa, de Oya, not the Obacasa Wabreno, why she has had another way. Mr. Fasobiama, and Timmy and Casama Breda, Kosuye, Yamibi Shiro, with Silvi Biara Studium, Yamishira Wati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene salapapa, Mikasafira Asem Beba Dabi. Ni problem ina ye ma onya kwenya oba wa bonte oba me ebola even akropon ya betina area ba kwa yete ofa ma me ensa mi donyame oba mo fa echire we na oto hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpa na asem tro na wo twa me ntro obi ontimi nkyere me mpem me odiaye me girlfriend me nware biem what dey we baby a open fa ko medi what this kan nyina wi me the plot sika sasisika nyina wadi nyina wi amedi wala de me kokko mba bia ni sasiso we onu adwane na wafa dwane onu ade akyi na wasako hwegu we ondi dwane ade akyi so ondi so Asem Beba Dabi me chese onu adwane na ade akyi ana wakohwe no ano foforo obeba ye nsem odija ni sister se me nya oba ye wale me malam no ye ayefro no se me medi sika no ya prema nsem papa we no to one watete me mini ne busuafo nyina se mini na busuafo nyina yenye free na se me ma so le no ma san ba ho se wale me mini ne ye wale ne wale china na asa we ya o kan busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa e bi nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu onenu oto hu a obukwa ko no eduru ewu Asem papa ya wo ka se na nimi sa menya papa no hwe me a oto hu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omno a omo abekire be se jai wo yere no ye wo na wo me bro jina ma ya from Thursday me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so le ka she me chance sister be ma wanya 40 years a won wale o problem uswa enware no de bia me ka asem we me bra no hu an ohun de ewo wo mu enti wa hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana a wa hu bi ma hu treat am physically
3 times. Asan we ya wakana no ya no. Mi do nyame ne me salami eh. Ne me maami a wada fam. Uti nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho. Nka me konipa. Ewe. Awo ne dem ho na me koye no. Ono be ma na da sore. E na okwa koto gane abra be ma no. Nti ukoto be ma. E na me koto be ma no. Nsuo ne bucket ne pankase. E de asi ho no. E na ode ntoma sesa fam ho. Dwaye ne dem ho. Dan no se dan ketua bi. E na be ma na manage ne ho adwale ne ho dem ho. E pepa ne ho. E de bounce pan o sa atena mattress no so. E sira nku. Bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkara me ko duru nkara no abonte. Me ko duru yana na veranda gate. 102.9 FM. E na me pia na me wura ho. E na me dem ho na me biese. Me biese na be ma ne te ho no mo. E ne bounce pant naked. Nti wo ye dey. Ena me nya botre gina ho na me ntia se me nim de me chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ena ne bossa pant ne bibia ne ke Otec 102.9 FM ne ma nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nkan so ne petina nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma se na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be ma da tam na be ma no so sore e gin ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha sisia no o se an o ba no ya na danfo e no be adwuma ana a se o ba be gale na me se o ba be gale nti o be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha e na dem ha e na o gina managi pan num Otec 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Awiai odoman kuma nyame ayeye enka wudin awiai odoman kuma nyame enase enkanfo ne ntontom ena yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yema yenho ha yema yenho akwaba yema yenho ye hyiehia emfamra Otec 102.9 FM sunie ene eye dwoada
ɛnɛ yɛ August bosome ne de tosom yensa mfimpinu aduonu nsia mu ɛne ɛda so yi ɛnɛ nso ɛda afro asedan kan Awurade Nyankopɔn sɛ wɔde yɛn awura bosome foforo nso mu yɛmpa ibɔne sɛ wɔntɔnkɔ so amɔ yɛ ho ban na onum anibɔne mfiri yɛn so yɛ ho awie yɛhyia Asem Beba Dabi dwumadi a yɛde ba abɛsum da biara da se yɛhyia yɛse yɛ adesua na san so yɛ adekyerɛ no nti awie yi a yɛhyia no korɛ adɔfo ne adehye moma yɛn hyɛ ne nso sɛ yɛ ba abesua deɛ ɛbere kro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na dwumadi a yɛdie yi wada meburu ya no aka ya hyɛ ne nso sɛ yɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so ɛna wie yi obɛjoin ne mprempren wuram na wobɛmu a adwenkyerɛ bi a wowɔ no wode bɛbɛm wɔ comment section hɔ ama yɛn na wakyerɛ baabi a wofiri a wo nso wohwɛ yɛn firi ɛde atomu ama yɛn yɛbɛgye ne akan no kama ɛwɔ afidikasie yi so na yɛde ama wo ɛna wie yɛwɔ yɛn nuanom wɔ ama ahodoɔ nso so a dwumadie yi ɔnom fa ne live sɛ oba United States of America ɛhɔ na Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio awie yi wɔnom nyinaa nso abiebie mu hɔ a wɔnom fa yɛn dwumadie live afei sɛ wokɔ Belgium a yɛwɔ Rakus FM enso ɛwɔ hɔ ɛnɛ Kings Radio ɛne ne TV ɛwɔ Paris France abukyima ni mu yɛwɔ Dutch Hima Radio ɛwɔ Denmark afei sɛ wokɔ UK nso a yɛwɔ Sahara Radio for yɛ na wie wɔnom nso fa yɛn show no live Brainy Radio Amansan FM Abawa Radio Patmak Radio ɛne GN Radio ɔnom nyinaa nso wɔ UK man ni mu ɛnɛ mo a mo monitor yɛn mu tie yɛn na mo hwɛ yɛn from UK a very good afternoon to you ɛnɛ wokɔ Spain nso a yɛwɔ Be Love Radio for ya wɔnom nso abade mu abiebiem yɛ adwumadie no ɛtwagu medi de Krobea Nana Yaw Asante ɛnɛ mene wahia apɛsɛm akana na nie awia yi yɛ ba besom ɔgye aman nie yɛ bɛgye aman deɛ ɔwɔ haw ɛne amanneɛ ɛna ɔde ba ɛnɛ Krobea gyata yɛhyia yi ɛyɛ som ne yɛ ba besom enti ma afidie no na haya oba de achia me wo ho akra me bo ha den ho te say nyankopon adom ho ye pa na so adom enso me ho den ene ye adwada bosome foforo mu na yawura yi say yawura bosome nwotwim ene ye ne de tosome yensa na otwe edi nkan adwada mu ene ye ne de tosome yensa ene ye ted wo ho ene ye ted ye akra waka me ya ene ye ted papa free mu mfie mienu pepepepe enie na ye ted guess so be kaya me frɛ wa na ya ba na ye memene da sure na we abi si dwada we si dwada eja ya bo bi o sure yankopon fa ne crazy eja kwa mi akre eden so e da afro sa ya hia biewu a ye san ba besom nokre enen so ibesua de na asa kire ho de very good ene odi ebeda nyame kakra ate onu ana edi dan no a sha se free January se na wotwe so me taso nwotwe nie ye kwa no onu ana edi an kakra sa to onu ana de ekọ no onu ana de eba amanfo mu gu etiri so nsa se nka amane ebi ntue na ama enam onu ninti obi benya nka eda yenka yansore enam nyame eda ni ninti obi benya nka nimguase se etam yanso nyame eda ni ninti amane nyina apare eda na se yasore ya na nya yepe na mu na humo brobi ena odi amtumi ya ebezi sabri to no na akra ye beda no because wa dan sa da se ebru na ena wie yi Krobea Asante kotoko o wa asem bi a oka o se yenka ni wachi a o se agro we die ede sa kasa we eye kasa kese ya onipa da sani se wo de kwa adwendwenim ene de yi a ebeboa wo hwe se wo kokoto se sebe bakwasea bagimifo wo gina ekwan ho na amanfo bo nawutam amanfo bo wonsem system akasie yi ebi bo nwom
na bagimi woginamu na wodi asa wanya oba no eya na wani agye yi akwa we die hwe wagimi o mo hwe asabi a wodie hwe wogina ha wodi asa pagya wonsa sei nanso de wo no de na hwera ho eye die ntia eye no ene ye ni boja yenka ni wachi a wo se agro na ede hwade bi yenua jollof mo bra wo bi awuo na wotenchan ni de ayase jollof de amipeo enkanka ni de ase wisie agim kakra no ya no asa jollof wo fie nti wo se wo pe ada ye de sa jollof no dade sen beba besi buchi aso e wo fie no sa da na be hunu se ayase jollof enye de muntie o se yenka ni wachi a wo se agro na de enei asam wato wunia hwe wani gi agye na no krachi yi a yenua nsantwroni baako na yese wakwa akoye ayi eno watwende ato ayi so ena apie na amanfo hwe amanfo kasa woni edi atem woni a wonum ani agye woni ehuri faso mihwedi eni de nipa bi ye adwene kro asem kro ye ba mitrim ene yenke ni wachi a ene wonu ya na ato no enti hwensiri a wo bo akwa we jibi pa o nanka nya ne pese be pie o nanso apie epie ya no wo wa benya bi a wo hwe o ebra wakwa akoto so sesebi wo bi tinsadwase na wabro sram eye mfiti prekope nkase akwa wedi woye sadwiam too much edi enie wedi enkwa ye mebusi ani kura anka mefere papa me papa nie me maami ni anka mefere papa wada meburu ye nya abotre ya ben no na busa ne se wo wura yi eya wo bo eto de bi a wo ye mmere eto de bi a gwatemu na oteto eme nkokokora asoso efridie yenka ni wachinti eye susu srede ebi nto woda ade ebi nye woda ade ebi nto woda ade a wuhunu bi da no se wuhunu obi dia yenka ni wachi enti memfa ne sa agro we die de entokwa ne ba wade animu no wo wota wo mpomam ye we kra de adai yenka ni wachi wo boboba nkakra obeduru ho na wuhunu mu asem na wo ka na wuhunu sane yete ena wi sa asem we wa fa kowtrim mani nwura wadwenim na dwenjene ho ebeboa wo ewo na wotwe we mu ena wi Krobea masemu enie obade achi amie akra eyase jollof na no na akwa bite social media ka ho asem o se de wisi afam no na am se yemfa sa ada de se no yemfa mesi buchi aso wo fie ka be hu se de ye ode no ebeti akọ enye ode bio yenka ni wachi a o se agro de ene Krobea minie me da se ye na nyankopon ase ne ye nchia wona wo hwe ye nyina na men ko London na men nchia Agnes entry Ghana had sewa na yefre wo woni sister rekon a munyina London ho na mumfa dwumadi eni agro akra wasemu a wo kan yi waba ba mu na mamemfa de ye asa akasa ne ba ye ndimpanifo de kan asa asem no emfa nso de ne so good na emunye du good se yenka ni wachi a wo si agro na de agro ben ne ye ka ho asem yi sa agro no ye atopre ye kase ye gro atopre a enka ne tete ho no ana enfubu akumfo se yenkokum obi no na se base ye bua okumfo se ye bekun a edani duru se ye kokun a ukowuo no se ye kohye osepo se ye kohye wakonfo se ye koye osade no eno na ye frɛ no se atopre enti yenka ni wachi no ka ye ka di wachi na agoro no ne ye frɛ na atopre gro enti eno ni agoro no na wo aye kokun wo no na ye botwene ni di wachi
na de osum de oyo se na je se wo last ya na wo de kro no ebi titim bo mpa ye etwato enti ne ye ka se obi di ye wo de me gura topre na je se o ta wani ana wo ye obi bia eye enti wo kọ no sa agro no aye bo no ene ntwene pa se de ne ye be ka se soloku ana se teten ana se yi no enti ye di wachi no na dodo no a wo mu de enye wo mu ne ekoku wo mu ne de ana enye wo mabusua no na wo mani agye na wo mo sa na wo mu hurihuri de obebu afuni bu de watwa bia nani agye na enso de ye de ne be ekọ de ye de ni nu ekọ ana se wo no amu aye ka agro di na chi ne de enye ne defise onim se ne last ya ene ode kure onko mabio na ye didi na chi ba wo mo maka ne de wo mani agye papa na wo mu di asa enu nti ene be ye kasa tomamu se ye nka ni wachi a wo se agro no ede na agro no ye atopre gro de gro atopre na ne ntwene di dem di sa atopre no so de ka di na chi ni de onim se me last ya na me de koi de ye ne wo fa ase de ye ni nua wo mu nyina de wo mu su ba ebi so ani agye ka de oni ntuma nko ananka da bia no nanka ye goro asafo ye se toma di azikuma setena de akra nti we de me nware ni bebre dasie bro kan se ye nka ni wachi a na unu aso me de agoro kra ye kan ne kwankora fa aso ba ye na beto awo dasie bro arofo enenso ye ba besom awiai evidence me hu se waka ho evidence o announce ho na ya Krobea Asante evidence ya bedu very good akwa bebru evidence nkroma na wie wo wa homa ne so enam obi so me hu se won so aba homa ne so man so mo sia sofo mo wa homa ne so o se papa awie me chiachia wo na mebusa wo se umpom te sei evidence nkroma se na Krobea Nyankopon nhira wo ne team wate o nhira mo pa adwuma pa ne adwumaden a mo bo no na Krobea ye ni so ene kwadwomoni ene o se na Krobea I want to visit you one day mate eburu mehwe wanim Alice Obidiaba o se please good afternoon ene wi ayenso ya kam ho ewo afidie yi so ye da won so ase Kofi Tachi ene o se ene na Krobea asemu a wakai emu edu na ye da se pa nso akura wa futuo mu edu da evidence ni ye da se ne ene asemu a odi ato be mane so question eno say I like this program pa na ya Krobea Asante say ye new shia say ya maniji o yenso ye kamon so ho ewa ha akwasua gold eno say na ma ha awie yenso ye wa homa ne so yaba na ye ni mu nyina nso ena eba besom Nyankopon tonko so anu onyam kese onka mo ho na ontutu muanamo enso emfansiye mommy eno say father mi wogidie se Nyankopon adum nti ho ye ekina ye mawoda yo mommy Nyankopon so nya okese why ye mawo in advance se Nyankopon tonko so anya okese landlady eno se na Krobea the handsome man odi Asem Beba Dabi odi Asem Beba Dabi Matie Bru meda asenso ene complimenta o compliment me afua ko Benjamin ene o se akra Krobea udwumadie ye nije ho na Nyankopon tonko so anya okese Denia ene o se good afternoon na ya Krobea Asante mi wogidie wa rehemu sa wo ho ye eye wa wo baba a mi wo Iraq Denia minio Matie Bru yenso ye da se joso na nanie today dear I'm with you till you close because I'm off today mate chahene oh no Japan ene na wie wono nso monitor dwumadie no afia baby ene o se ye mekunu mehwewo se me wo yire no mpa so nchen a minimum Nyankopon ka ye ho no mo ayen na ontutu ya na mo nso emfansie adofo awie ye ba besom na soma ye besom no enda kakranie asem bi ba yanim awuraba ye frɛ no fate ono ne ba yanim ewa afidie yi so na nasɛm a wɔde ba ye no ne wɔ aginapoye mienu miensampo ba koye ono ane ba kwada ketwa ni nua ba ma ba wo fa no na otete akwada no ma akwada ni nyini ya akwada na ko frim ebra akwada ne te ase no okokofa asahwini aba ya bi enu okohuin no okoka ase da bi
enye sei na oba oma be ma kora fawo se wo watutu adafie so na waba betena mebei so enti sa adeche na akwada no bibia ye wo a ufiri sahwia ba hayi a me na me ye maame no me kokama sem sei enti awurai ko fie na me ba no opewo a onya good standing a ye be ba besrewo ne ye de wa ma akwada no okan sa na akwada be mo a osi o no lie ma abaya ne nso amfi ene ne okoka kira abaya ne se ko me ba no kura mempene enti ase e ma ne nwarewo akwada na bewu da akwada ni wuo no owu ye to ho no sa da na abaya nsa ne nioma efiri ho ye kotu abaya yi de be ma ide mo nioma ya twere taami ewu ahahan so e na ya twere yi marriage hwan kosi e wa ahahan yi so e no mu hu ye akwada abaya yi se kire na no ene ne sia duasam yenu e ka kire obi se maame no a ono na ne ba frim ni nua ba ma ba enti ye ne ba ne ba frim no a won na tete akwada no firi ne mofra se mfie mienu no oka se ne maame mpene ma onware ono se hwini aba ya nu nti e na boy na afa adura fraduane e na wadi awu enti edani pa bitrim na spread ko se maame no kura na poison ne ba no se okuno eno ye baako abaya no good mienu ono ani nua ba woni ni tifie watafo ha wono nso de rakia enioma awura ni didi na munya nioma pa sebe otumi dwonso kura ko hwegu ni stew mu wotete yo ntinkanya ni nua ba ma wo hu se rakia dwonso ko hwegu ni nua ba no stew mu anko ndie wonim ako ne ba onim aman kokodi ni nua no dwonso ye woni stew mu otumi twa ne to ase boni dua anyame nko anka wowu enti yemfra ba ya no mra se waye ni bibi no onu ni mu a onka no mpa ne chew enu ye mienu miensa ne ba ne wu ya no ne fun kokodi ne baba ba ko ho akwada ne nam senya ne banti maame a owo akwada no ono nso ba ya one boy ni mfiri papa ko ono na yi wo mu nyina panyini enso de akwa akodi nkomo se fon na akwa akodi maame no omo so baba ba ko no akwada ne nso ntwen enu obi hu enti ono nso mra wo mekere twen na obi hu no ase saa nsem miensa wi ene wo yanim ha de edi kan abaya na wo yesahwini no ohini bi afre yen afri sahwimam yenim sahwikro kroso hene minim kurokura wo bokire jataba so oye hene wo hode nanso nyame boa no oba beduru a eni ebehu sanka ye de wonmo hye na dwuei na ono hene no sebe mesreka okodi dwuma wo baabi enti obesre ye didi se fiade nyankopon ya adoma ode abaya ne beba na se yo ye bi kura bekom marriage hwan ya akotwere guta mi ewu so na akwakoku akwadai obi nim baabi a wuhu ye se akwada ne tumi de aduro frɛ aduane bra ne maame ka kyerɛ wo se ɔma ne nware wo no ɛna aku abaya bɛkyerɛ dukro bɛkyerɛ baabi a na wugina wo de aduro ɔde aduro frɛ aduane a wo wo ba wo ne bɛ mate unsu wantumi amodede bia amu obia ntibie no bra na bɛkyerɛ na afe yehu entie no efiada nyankopɔn ya adomo a ɔhene no se ɔde abaya ne bɛba miensa ono ane baba ba ko a chewa wono nso kwaka se phone akwa akodi ne baba ba ko enti won twan no obehu no ene chewa maame ase emu kro enso so chewa anza oni di nanim ede no ba ye nim ha ewufia ha oba de achi ame tofu abom ede ne si ye kam na tie phone ene ye wa hanom a na ye chewa wo ye sa maame a wode na asemi ba ha ye ni nua be ma ne ba pani na kyese wono so ye we ne ba na kyese ne sewa eni nua be ma na efiri mu akofa nsemi nyina ba no oba na oba na maame pani ba ko di na chi a nani afi oso we odi4 kra odi4 ba ampa oba ye na no asem a oka no kyerɛ sɛ ampa we obi a onimde na ofiri efie no wonim fie nyansa pa oba ye na asem oka nyina ne sɛ asem na asie no ya enti wo ma awura na wode na asem ba ha ne dibem visa se watete akwada afiri mfie mienu
na nka afi ye obi didi ama obi adie na asie na ye nyina ye ne ye sa ebre bi obeka bia no ma ne ya no eye kese nti we de ompese ye betoa asem no so nti wono a be yi asem no na wakọ na wone ne ba no wone ne maame mpo wo mu se wanyini chen awura wode asem no kwa na enso so esan se omo no free eja fie na fie nti no omo ne omo ma omo sewa no akoka no boko se be ya asaman no kra no na koma beto ne yema na se wo meye saman twetwe fi se na chi nsem na ekoso no enye de nti wosere se yenya bibia ma no nka akra ye de to de wode asem ne ba ye na nimfi se ye de yen wa ha no ba ye ta wachi de wo be ye no ene ye di wani makoba bia esese ye ko de se de wo se me yenko se ma ye nsan a yenko biu ne se nti ye de to nanim no o si ni trust ye ne yesu de na sunku a kokra de opeja ni ti wakan ya ne se ne ba no mpo wa free nti enya asem we na obetwini tan nti wajai e de amama ame no nti ombekọ efie na o makosiesie asem no akra wono gitum nti ne yeso ye gitum ejai asem no mama ame no a oba be yi asem no se omonko na omo enkoka na omo wi ade besie no omo ma yasonte nti yanim hɔ a na chewa no nkutodwe krokra efom ewia ya akoso ne sewa ne nan se asem no kan no wanu no ho na eyewuo no yaw na wode kekasa vise wo hunu se ye kan yaw pa ma me no na ate yaw vise wono no ebre ba se papa ne free mu no wono no kudi inchi ase sehwi emem ho na omo maame de omo no maame edun koye omo odo omo koye no ono a wo school dura che na wi JSS de obeka ne papa fie no asa maame oba hafa no wa wi training college ekire se ensonsonye wom enti we no nka wa bre ne ho pa ya nka afi no obedi ne so mfa so na aba ne sei enti ni waka ye bia no sere se ne soa no emfa nche no enu enti no ya ma omo kwan so omo nko na omo nko siesie firi se yenye wa ha no ya botaye pa ene asomdwe ti asomdwe ne ba dia ye nka se ye be fitemu enti ye gyaye asem no ama wo mu ama akra sabre de omo kọ na omo akoto aso enti chewa de ne de ye de asi. Okay, medase. Enti sese ye ya ye kasei. Chewa de no esi ofia ha. Wapa maame ne chew sene ye oba de ka ye no. Kotodwegu fom. Kire se enipa ho. Se wanhwe wa no kasei yi a ubenya asem kase o. Sasemba senka obetumi kura enka menkasa. Sadie wei diye bra semaba ma ba bia apagya ne ho ekokoto din awade bebre agu eye abufuo eye asem ne ba ye ana me kokasati a me kunu wajao na ngenza se me kasa enso na me kan ye na nim se abufuo na aba oba ne nso ajao eni nia na ewu osi ani braba ene wokọ kan de yenka ahyase no wonye ntum enye no kure me nso me manim ye ntre ntwantro me you sit in my front wu twantro no me hwe omo maso na epie watiko e ba sa me gina wa wanim ka kire o se wo boa wu twantro kai na recording bi asu na dance fu osusu afedi o se ha mpanyufo mesre me kan na nye ne bone so mohu se ne yete enti menni asem wa baachi emfa nka de yenka de wo ka ne no dwene kwa chiri hunu se akina bi asem wa me kan se ye frɛ me mpanini animu a metumi ya defend ana ensunsu aso ben na wo sa asem we ya me ka achi kire se wanhwe ye betwe asem wa brɛ wo maami ni trim na ye adwempa ne woni trim na nka yobi a chencherenchen a se me bantwen enu obehunu a kire me sa atwen na obehunu ni mu especially class obi na ase awuo ya ye kokora na ye na ayie ena wo ka sa asemwe nti wo sama me de amasaman no ana ase wo kwa akoye me de ewu akiri nti na wo ka sa wo hu se ne yete kasa ho efuo na enso ne boedin wo hunu ne ka meti hei the America bia me kama wo a wonso wutietie na enso opa ma menka de yenka
me kan de yenka se ye me nsori kura mfra fidie so ne abedoa me ebo me nsagumachi se yenko na ko proof asem na wo kan ye no saa ne wiase te enti hwewa no ka saa yie na kina bi ye fra wo se be yu ho ano a wo hunu kwane a wo be fa so a wo be daada asem ne de ato ama yie mawura wo manim ha akwaba mawura bra wanim na wakasa gu bibi Ohonte say mawura Yankopa adome ho ye o. Udi de say Bacha me de amabonsu. Amabonsu. Bacha. Odehye se de odi asesa ba be ye nana ye cha. Na wiei na asante ma wada me buru onana no me bo odi ma ye muso. Ye mo ha ye chiao. One watena nkonwa nyina ye manana no nyina ha. Ya mama hapa mama bonsu firi hen me pacho me firi sanso adanko abisanso na ate hen ehwa anamte bisanso pacho ena wiei asam wadi wa firi isanso aba yanim ha no me nim de wotie wunsu nim enti hyase ekirikirim bo wunkuro ma yente wasem wase de na do nam nanam pacho me da wase de me nam ne se me ko presia bonsu krom to papa bi afra na kwase frempon me ko na wo yire na osan be fa me so me ka enti so akoto so me pa chwan o fa o sa chicken pna twen ana se o fa o ye o ho ade ankasa me pa chwan ye me ho ade okay second wife to aso enti me ko ye no na omu ye wo mafu ti papa na no asem o ka kire me ne se eye ne wo fa mo na beji asase no na wo fa mu mienu nyina afrim enti o na asire wo fa no manan na omu ye adwuma no enti me de me mankwanko ye sa afuo ni be me koto wo mu no mu ye wo mu ade enti wo wie ye no ne nana papa ne nana na ba kura na se ho e betwa bi ma ne yire panini no ka kire ne nana ne se so no oba ye adwuma no wa ma na de na akoma pa o ka bibia betiaw tema abrewa na betwa bi ma no abrewa na betwa bi ma no a okọ ye no papa na sa atwa akwaye sa adobu ma wo mu sa ye ama amane ba Peter bi wa ma Alex Subi enti che se wo mu fam de wo manya no enti papa no so ye ne se obe pass asini be na me so me ne na ye enti Yankopon ya se wo yiri kuma no oni ono nso aye no enti onya bi etoy ana ma me panini ye ne se obe sa be ye afuo ni bi obe ye de papa na koto ni bi ana papa ne ka che ne se da bi obe me no aye bi atwa bi ama wo ne wo ma enti makuma no so nye no so nya bi na ono so ne ma emfa o kan ma amene tiase o nsi afuom ho awurade so eye madom mama ho den ma mitimi ye afuo no papa no odo no obu no hia yedua kokko wie ne yedua modu ba wie a o wie okokoko ase akodo enti dia aka nyina ye me masem amaye na we na didi mo na ja le me fira kura ho abefie kakra mabre enti papa no me be frim na papa no bae papa no be papa na ntima anko biem papa na yare saa o fri bonsu krom ho me pa chon risi a ho ba ku ba se ha adanko ami sanso na je sa abre wo wa fri ho aba akakra ne nya asem bia na do ba ye de o dabi oni na nya asem bia ya wo ho ya beji ya home okay ti ha ti me ba no be yare na me tena na be ni frim ti papa no so bae no akura ni we na chi no papa no so be yare saa ya me no kura ni me papa ni chi ni biara ye ko da suntraso na otwe mienu ye sa ko da ba ye sa so kokoda kanti abrepo afeso ye sa ko Dr. PK owusu ho ni me de na chi ni bia ni ko ba sa ye me nko a na up and down sa me ko we kura de nkwanti menye ti papa ni free mu ti papa ni papa chawai ti papa ni free mu no ye nti nani week pepe ye bu akonta nti papa no so me pipa bi sa me mfansie a chia semunti wi achi nti am di pipa ni sie me so me nim pipa no se minim sa ye re no de ama me na me de me gikosie ye nti na wotwe ne na busuapan ni tena ase na oye ne se de owo bibia onko famra na am dem ko fa ba no already no so afuo no mu ye wie no woni maame ne boss sen ewo boko atwema boko
Kumase ha. Kumase ha. One ne yere panyin no. One ne yere panyin no. Filisa papa ne kra me say one maame no e bosisi bi nto one ne kwa akoboa no nti otini kokoo no mu to meso ka ho nya sika eno mu ko nti na man bi kura aba ho filisa so ho betwa abe ho na me so me bra aba ho no ka kire me bra say wo sister wo mre pa afrim po sisi no na sika pa o maboa no mu de ko nti me bra so be ka ma me bufuri am ka kire me bra say me beto amoman eni ni dedua nti so ko sida mama me no a o mayi wo madwuma no mu di ko sida nti fa me ho na me de me kansa na eja yesu yegu ya de no so a nti nyankopon ya ma doma msmitimi ye no se ne msma akwaje asase no bi nti me ka kono no na nka me kwaje asase no na me kwa kono no ebo no mentimi na papa ne yensem yenkosa so ho na bifrem ko hu ohene na ebo no beba fom nti papa na beje asase no disika no ma no beje asase no na awurade adom kakra ye tikoko ya no de aba tikoko ya no de aba ho saa na je no so ye disiwie emu na me mete no nti na wotwene ne ebu nkonta no a ekofa akrata an bae no kire se papa no ose eje adwuma woni me ye no me ne me madea efie no so eye me ne me madea nti abusua pani kenkan mu a ne okan mu nsam na kama sa de papa na tworo afede de okan ne se stamp bia nsi so nti enimu nti nkwala no ene me nkoche fie no enkwala abai ayi ne yire pani no ma no ene wo mra meche wo de no me de no flisa we no enimu stamp bia nsi so na mankasa ho manka hwe flisa papa no so aka no ho ayi onua odi na chimienu ewuri ma papa no ye wi ebu akonta se ya ma me de beto abusua na nim se papa na age kwaye bi waye wose wone ne manka ho wabesi fie wose wone ne manka ho na papa se ma me enka ne saa me ne waye bi na mama ubie edan so yesi bi ahyede nanso nyame adom kokko nam de ma wo no ehun sika no sa de asibi ama abusua pani ne busa ne se wasi dan ne biampa wo so wasi pie nsia enti papa ne yen se nka ahode wo hode anka so bo no obesa abo na nka waboso papa no so anya ahode ne biem na papa no edi firim enti wo mo se we ni nimu enti nkola ne mra magi dan ne bi afuo no so nyame ya adoma ye besa akohwe afuo so ne akoche anka bibia papa na kan ho mpre o maame so wu ye the same asem kuro ya maame ne de beto ukunu no ene kan bedwasre da na ye panyini no ukunu ne ene de beto abusua ni ne papa no so ayi na no se de me kan e wo bedwasre de o maame so wu ye ko 2 years the same asem ya papa ne kan ho enso abusua pani kan sa no enya dansi ni ofie ho bianka bia mame nti miso me yedi tenase ene ja me koye nti nura na nkura ne ba se omu ba beji dan ni bi na msmate ane na wo ho ne papa ne si chimba ho do amene ne timu na wasi 3 bedrooms wo na o de toilet and bath che na toilet and bath no me se me mpene sa yetete ho dan ni bi nti ya anya toilet and bath no ya ne da aka ho nti na wo ho no abema anu ebia na no o se de me ni kunu ne timo no eno no ope na am se dia ba asam na wo ka kira me sa akwaku edana me no papa demo no eno na wo ope se yesi mo maye mienu na wo so no ma ne mfa me nsa enti prot da animu enti mo fa me nsa na no si prot na wo mo animu no ko na yam so me fa yeso ye fa mienu na yeso yesi de da animu ko na am se asam na wo kan ye machi papa ye machi ti mempene ani yesa ne mpene fo ho me kwa akobo mama na nam so ko ekobo wo mama ne na wode so de ko na afa ma atrase adwene ho amenti ase na mse ma dawroma me de beba mo hwe krata ni mama me sakrata na papa ne ye senya mna kwa so no de ye ya maka che ma dawroma tina mse me de ba pedam edin se no ho ade bi ba o my Ghana yi mu enya maami asemi nti na America ne se yie ade bi ba se oye papa wadaroma animu ya bent na hokra anka se obawu be mawu dabi animguase ya kam mema wo ye wuachi doso animguase a ya kam mema wo ye wuachi ya ye bebre
enti mi metufo sa wo ye bema animu animu ya hunu de wo yo na sampo firimu ade no ama meto muntie de me kan yo first nanki anim se adefo wu a enko kra de o machi ye din enka eho ne hofo ne asefo no ye nanka ye wu achi ye tobe nanso sei adefo kra no omu wu a omu wu achi e time ede ani ehunu wo ye ne ankase dade lumba ni wu achi de ani ehunu Ghana ha ode amonka de ani ehunu dade lumba wu achi de ani ehunu ye ne yewura Dr. Emeritus Safo Kantanka na nuya no ofrim ni wu achi de nensiye woyɛ bɛma wotiasie wa hweye na wansiesie wachi antoto yie na wuwu a wo ma begu ani mase wo ma begu ani mase yo wo ma begu ani mase ye bɛmo ayɛ te sɛsɛbe asa wotiasie na wunnim nyansa as papa. Okay, enti in my hands edacha deed of gift enona edaso oba de achia me poto kakra na wonso wa chirechirim edi aba yediem di amame wa chirechirim enenso de mankwa abio abi mihu ache meba ho nyambo achira oni fufuo na ome abeye sa anso hwe wa ha ne odi nkakra ani odi mame a me mfamra preko na hunu untwa nhwe de o kan mi no abomu sa no mi twa batwi ne preko na am se no sa no untwa nhwe mi ntwa nhwe we ye opanyi kwasi frempon isaso adankwa amenwa biaja Asante mam odo no wo kasei nanum asebin emfi aduonu ni dunum no 2025 mu ena ojefo oboso me ne da na tosu dunson ena oye sa akrata wi se ya chede se wawu se wotiase as follows: if I'm dead or alive ewaha kire se ebequit ni all secondary forest eni ni cocoa farm or the man yere amabunsu okronom kumase ha ene ne ma say wo mo no ejapade sa asase a wo ka ho asemi ye frobo nsukrom prisia wese region wonom ene wonom share boundary eni nsu ene wonom ebo hie nyina watwerɛtwerɛ ne ha sɛ wode no ama ne yere ene ne ma afei before the farm and the secondary forest is given them, I am enjoying the fruits and the cocoa beans, and when I'm dead it should be given to them. What you see there, and you enjoy. We did the horn breast waba. We would ya one fa. Point 3. It be quit. You giving no. Oh house and so a sasu new site to the same wife, Madam Amabunsu. Nene menina say a one monsu japade. Se wua. Enya one mu japade afebo. Also, I'm enjoying in the house. Kusi se ubewu. Ubedi di hon. Wua onfa. Se japade we ya wode ama ne yere ne ma no. Ejina tepa onom ne natena so ene somo a onom asom no odo a onom adan na die e de akere no enti no wo ye ni sei say in case of my death so wowu a these properties giving
Brofo we aha no de minhia sa brofo we bi wo mi wi aseta ye bie wo mo bie e bie wo 0.5 for one asem na oba de these properties giving who di bie wo ho bie 0.5 no first line ho na okay bia opeso o kire say abusua hunim so hun say both from family claims wo ho na bia na de ko trouble for because it is my own bona fide property. Oh, okay. Enti abusuan sensem bia nim. Sa na opeso kire e na ode ama na yire. Okay. Maame, se wo hwe sakrata we yi papa ne de ma wo no a. Opanyi akwasi frempon. Oni ni wukunu ni di meboa. Wo wa dansefo mienu. Opanyi kwadwa mu ako. Wono we saso ye wa atwema nwa biaja. Wono wo wei bra wanim wa free no wa free owura kwaku bobie ono nso we saso ono nso wei so free mafia ono nso free mafia sa dansefo a wono mutimu ye no ono mu afrim ena sa bedwasreda na yire panyini no epagya sa asem no a papa ne nso kire nimu e kire se wo de ye wo ho wo ne wo ma enti ketwa nso ne ma de nie sa bedwasredefo ne bi da so te ase bi wo ho nso manya dance ni hwan na abetumi abodin se no wo muti ho bi e na papa no ka sa asem no mekuma akua bo atema ne mekuma adwo se wa omu nyina ate ase omu nyina ate ase na nipa bebre wo ho na nso wo ma na nka metimi mani bedru wo manim nam se bia nka twitwa agye aha edru ha enye twitwaje edru ha wo no ayede sa asem na etu wadim no wo na abesore no aka se abusua panyi wasem a wo kan mitiam kire se me dance ni eni obo ade akia me ni jataba a wo mo ho bi ya krata ya make mu asem am de be kire awi papa ne tu nanum begasre de wo manim wo ye sa ade no ntimi anya sa papa wantimi anya ade ntini wantimi anya sa oye sa na sa me yam ahye ntina me hunu asama meka biem okay tobo kokofo na ewo Pristia Bonsukrum ho no eno no omo ka de ne fa ho wo de no wa se yankohwe eno so me ne nkura ne beche oni omo beche wa se me ne nkura ne nche se ene fie na esan wo esan so ha no ensan ne omo beche okay na ne wo ne papa ne wo sei me ne wo ensia oni opanyi kwasi frimpon wu nsia ena mienu afrim e ma aka nan okay na saa won so ma nan no o ka kire o mo se panyini ni nso fie ho mo nkoche la bisa ande wanka o ka kire o ma nan so se koko na e wo bonsukrom no o mo nso nkwaje bi mfrim labi adentia ade wo kwa wanfo abusua mu mpanyimfo ankwa ana no obi antumi nso amie na no amusa se ebia se ye eche we de a ene ye we nso de esese ye eche obi anka bia mame hana asam ne wono de enti no obi anka bia ma wo pa menim ma bi kura so wo san so ho a oni ni di nkomo we da bia se de mesi ahwe no wi ase no di sefo na cheme friend papa akosi ade won de oti ase okay panyini no one ne je asase okuma se ha a edo no ono so je no boko atwuma boko eno yasi ene hye ena sesi o ma sesi edru waboso adankura sei wasi yensia me de me nko ho no ane kan nipa nanim se yensia eno de wo abusua na anka se o chefa wo da bisa no de ho no nko ane si yenti ena Pristia ho ne nso no koko no futam sei ena ono ne mani nyae because on kasi no kire so o mo ye abusua bi de ena ne na ba betwa bi eno ena ne kunu ni se twa bi kan ho ena ne kunu twa bi ma ne mamienu wasa akora try no so asan abusua ne de da akora wasa akodua foforo wasa akodua de koko ni nyina omo no mfa de omo mfa okay abusua panyi no wo he ukuna abusua panyi no na meka de otena se hwe krata ya o ma sa oda no
I'm so boku me baby potty or ho na no mu free benti. Okay. Enti wo no mo ka ye no wote ase enti na ma oba no ba ye beka ase edane ana oni ne papa dem ne no na fa sa dan ne ma. Ma anti ase na ye mabufo ba ye kura na me ba ni wonti me ka kire ne se me ba ni ne ho enti o mo nko o mo so mo foro ka na ba de no mo ye na ye mabufu na me gya kire di na am se dan ne wo ho me fa nko ba bia na o se sa dan no mpagi se de me ne papa no eti mo no na ope. Okay. Mama yenko amamre hu school kakra ewo ha. Na yenhwa de bi. Ewo bra be mefrim ana oba efrim. Wa wadiem. Yesi dan. Die enti na amamre kwa so. Se be mewu a eka oba ensese biaya no oni ni kunu da yetu ni free ho meka se bia se maami wa ya abrewa wa kona nim kakra enti nke hokra soma no di enti na ensese yetu ni free ho ana yetu ni free ho enye hwe obo fa ye famre nim kakra amamre nim kakra akra emedase se obi efree musa no a ba bia one na yere no etie no dan a wo modamu no ye cha ya na dodo na etako kunani ho efiri se sa dan no ye dan a wo mutuna mu bo wo mo bra ya ho na wo musunsum enyina ewo ana wo musunsum hye ndi sa dan no de enipa enkane no na yetumi je ebi dan a wodamu no ma na ye di ade no na je se won de odi ade se o tenamu se efie papa no ankasa said the enkane na omutime ware ne wofa ebia ne wofa kra so we ne wofa ase ne di ade a ko betima ware ma me de enka no de ebi wo ho a etimi kɔ na akwa akodi ne ho na emom se ente sa ade a ene ye wo se kunani nu a wone no da sa dan no mu enema bi e kɔɔso ne ade ne ntino wo se sa dan ne ye kunani nti ende sa dan de ba bia ni ho a ye ge ede ma no. Okay beda se edo opanyini akwasi frempɔn opanyina kosi frempɔn one ne bona wo ana no awu bi ansa na akosi no awu bi ansa. Okay na kwa be ne fa so a wudi hia no bra wanim na de me mo aka ensem me pa chaw na me wo fa mo wo ho e wo pristia ho pa chaw na me ko ho ti me ko ho no a wo be hu me no se ope me na me ne tenae o ma wote ase enso se waware na me nim se waware na unim na sa abre no de ne ka wo ma wote ase se obeto aware ne so so be your second wife no watata me pa Krobea no aba mi fie o Krobea no aba mi fie na me pese mu hu se enemre e ma ye so onya hu se waware pa se bi o meto so bi so ire me fa ware bi no invest meto so bi no bia ha adwene mom enso wote ase kotena ho meboa motrim ko ba chon afina wo kasa na oba ya obeka ase edane a woni ne papa edam no eno na fama wo mo no wono eya oba benia me kura no ba penin ya friend say Kwaku Daniel wono wote hefa Otec so na de omo ba ho a wono mba beka ye no sa abusua panyi kura o ka se chedan no na mankwara ni bie no wabo na mane se akwara ne ba ya ade a waba beka nie me frɛ ne ka kyerɛ no me frɛ ne ka kyerɛ no bra o ka se no wie so de me kuro no wafa ase no mu mienu ene di o mu wafa ade ti me frɛ ne ka kyerɛ no me ka kyerɛ no wo se won de se wa wie de o ye nti me nkɔ ka kyerɛ nkwara na o de o ma di me kunu ade no asemwe pa de ma ye bia ma panyine ne ma ma ye bia ma ketwa ne ma de ne beba se busua panyi wo betena se akase panyine ne ma ne mfa wo mo de no na emom ketwa ne ma de a wo mo nyaaye no panyine ma no nsa mra ma gibi mfrim
dia ne beba eno dia ne beba sa omo secretary ne nye wan fast stamp onsi sunti nye adwuma enti e wo se nkwara no ene meche enti die enti na wo ma ne nso ne ono nso yire panyini no anche ne de papa no de se menim na mo amusa sa ye ba fie da ye buka sabe wo e ba kunani ana ba ma kunani na wo kɔ ame akɔtena sisi ye buka sabe hwɛ wɔne a wɔne wɔn mu kɔ ne yie fa wɔne ye betumi akasa wɔne ye betumi abusansam nyɛ sɛ obia wo tam no de na kɔ ne akɔyɛ din kyerɛ sɛ ya ba bi busaw ɛna we yɛ ɛdɛn ɛna we yɛ ɛdɛn usu obia anka me de na minim ne nyina nso nka esi ebusa ne nyina nso ɛwɔ hɔ papa sada na reho ahyɛ me so dudu wodi mentimi miema no oka me tena ho din Sarah Smith's concern we di so me ka de ye ka no a wagye atum enti no anka hwe no ntina me de abeda mo no okay baba ho te say pacho ya ma de me ho ye opanyi kwasi frempon oba no pacho de me ma me ma mo so wodi mko wale panya kwasi wo de wo kwa aware ya de wo kwa aware ye ne de kwa aware ya ne abru sha nso suma nkora ya kosom papa yi pa no wase ya na nuo bi ni na mitrim aware ko ya bro oba de acha me akra mama unsemisa kwanya body tau mama na menya de akra be da se eno papa mama nti bibia se saa dan no a osima na yire pani no saa bre na wo siri na waba aware ase ana na uni aware ase wo musie na me wo ho na awade na se na awade ase ansa na okoto prot no na oba no omo ye o ma de ansa na oba me ba ya ansa na okoto prot no e pa cho me ba ya ansa na okoto prot no afi ye nhwe ni se saa koko no a wo kan no so oba na oma ye ana se oba ya ansa na omo no omu guso a wo mo ye ende no omu guso a na omo eye afi hon to matias ye afi ye mra ebra oye krata we no obie ni wa ohunu ya wote ase me pa cho wo mo ya dance fo no mo mo san se din na ya bande ye di kan bobo wo si wo bia nti ase enti wo mo a e bia obeye no wa ni nkomo bi wa nka ana obie ni ho a obetimi onimu a wote ase ma me nka ni sei me pa cho wo ye wie ye no na damfo bi wo ho ne da bia okoduru a waka kire no no ni di ho komo ya krata ato ma papa no so eda na se ne wa ya ade na we ni si no we ni si obo ma papa na mane pa cho ma bona mane se de asi ni ndi wo kan ne sei fa ana wo se asem papa betena da bia eda na no a woka na ya dan a wo mbeji eda na free wo nsam woni ne papa ni no mfie sei me pa cho me papa ni na free mu da bi woni no se si wo free mu bi wo ho wanya usu wanya mfie sei obe mfie be sei ade me da timi aka be ne de ebe ne de ya ne etimika ebe mfie aduasa ebe mfie aduana de obetumaka mfie aduasa kura onya aduasa kura o so akakra omo no so de na omo kan fa asemu yi ho ebi du ba bia ya na onne papa ba ono kura na ma me de ayini Sunday no a o de Sunday wo no visedru ba bia ye wo made ene ye wo enade nti na ma me de nkwada no nti nkura na eye wo mu ya nti o ye na o ma me SND pipa no ma akura na kire ne kwan ono wa akwantuum no kire ne afei senka nkwada ne ba ye no na se o ma anka se de wodamunu na o mo pe na emom enka o mo fa mienu na wo eto ho no a enka de senka abeti ase me ka sa me ba woni no mo ka se eda no memo wo mu mienu kura onu yi baako a na wenu so yi baako ansa no asa yi foforo na me kan na kire se e maka se wotua ka sika ba hore de on san konti eja mabufuo na me wo ka kire ne se wo ba panyini eni ho na enti won kɔ no so watua ka sika na aba afi wo mo ba be chen hwa busuani be na ka ho obia nka ho mo nko ana ba kwada no nko ana ba chan no mo bo mo so mo cry
omo kra bu sa me ka say dia me no papa dam ni dia me mpre ne ekina so ka ho me mpene no o se no kobo ne mpanimfo amane nti me gidi sa bia o kra ya nsa na o bade ya no dia me ntumi hu me ma mi sa no akra eye kwame be busa nsem no bi na afei me hwe edin nana boadu owo United States of America osina na ya Krobea Asante ya mamomo piafo na wiai yenso ye monitor show no kwame akra maminasi na menchia Mr. Daniel Aji o Zaragoza Daniel Aji Zaragoza they don't have famous mamenchia ne fa o Ghana nso ne friend no ila we strike chairman Ora Daniel Aji ewie nyankopon Israel God bless you eno me pacho wono kra no fo no muntam ti sen menana yak fine ko yi krata ba ko yi krata ne ba no ono so ko yi krata ba se ono so ni kunu no bibia sa ma no me pacho da bi ono dia fa krata bia me pacho da bi kwa mi awade mienu miensa ho empanyimfo na ye ne wono mo start abrabo ne de ya no wono mo ntani hawo ye ne aye ba akire no ye na eto de bia ye ho be ye enti se sa no be ma na nyina amawo bra wote ase no owu a wasem ye bobo na mbra abusia pani ka se nkura no ma meje wu die ni bi no je na wono so kan okura fo se no ho na papa ne kan sa no ho so ono na ya na request se nkura no meje omuma nkwala no bi e meje wo na papa no ya na papa no so ka se da bi sati ma papa no ya sem sida edu dwada se ne ebu akonta na no de abeto ani mo ne bra ne wu ya de bae na ne maame so wu ya de bae na ni nyina papa no yi ano se da bi nti na anu idie papa ni honti wanye obi anya no afa kura do se papa ne se oba asase na ono agye ama mene ne ye na papa ne se oba mo beku no enso papa ne tiase na obeka no anka bi da o se papa ne se ono ba mo beku oba afu ni bo beku no enso na papa ne tiase na de beto abusua na nimu na papa no ye no o so ka kire wo se da bi mini wa ye bi mama wo no mani bi nti mama nsu ni we ni so nye no nsu nya bi no fa ma ne ma fe de na anu de wo so se papa ne se oba afu ni mo beku no na de nti a wo ka kire se ono wasi piensia o kan wo bra mbu akonta me pa cho ayi ne ma mi ni wu ye no ana ode beto papa ne ode beto abusua na nim se papa ne sida ma nti ne ma ne ka ho ana wo se da bi mini wasi bi ama ahye nyame adum kokoo no so amde ma wo no e wo ho nti wasa de asibi ana abusua pani no bisa ne se na wasi ana wasi piensia nti wo ka se nyame anim na me ka asemu ya asemu ka ye no wo ka se wasi piensia na abusua pani so de asem no so kan sabre na papa ne tiase nti no se chenchira nka papa no so beto proto amane man to wasa ankoto proto man na abusua pani no e ka kire ne se ana papa de wa ya wati we anwode be no wa wode kwa akoto prot sa na papa ne kai papa ne tiase na mo ye kokuo no woni ne nyanta wada wa okurafo no tata ma munna mo akura dabi so anu de ono o mo wo mba bi nsu atwa ye ntem nti o ma ho oba ho de oba fie o se ni papa ne oba fie ho betafu no ho de amne na anya akasakasa bi ada ebra okunu no beto sa prot ya udie ya wusi o mo sha se ya musi ho dan no okurafo no bisa ho asem da dabi wa musa ho asem so na anu de o so no kura na ma papa no sika man beto sa prot no on na discussion wo kunu so fa meto sa prot na wo mo fuo na wo mo ye no ehu sika na o ka sa papa no fa meto prot no enso so papa na fuo na ye no eno o so hu se me ne maame no nyame adomo no nya no sese nti ero ho na aso ya me so ma ye bia mo aso nya ba bia tena ena mse mate nti nyame so mama hoɔden ma mitimi ye ena ye de ba je prot so na ano no wo se asase na wo mu na ye no ho sika na wo de beto prot asase na mama mo beto no mama nkrata me pa cho han ina nkrata na we ewo ho hwan di ne no so me papa no se obeto oji sika no se wo to no ikrom ho no ofire nti wo to a umbe ya bo baba fom nti odi ni di na aja kwa mi tetefo no ho na oba kura de
no ya nya nemri ya ware ya ware atam na oba to atwiri be ma dem aha sa atam no de no oba to tua kura na mse mempe enye nemri ya ware na mse memprentin ka be ya kura ne nko mfa mso mi didi kura san ka no se ade na wo pre wo sa ya krata ya montinya abotre na mama tete na edian ne ba yese oye krata ye wie ye no wan fa bi ankoto court dem na won so wa ma ne sa de na odi ma wo no mesema wi twetwo no odi krata yi ma wo no wan fa nkyere obi a sabi owo otimi kenkan kakra ama na ankan kyere wo fa mu obi ade o ti sebu de me ne wo di ku ma fa mu obi a adenti adwene na ama akwa wa mu ba bia me di free no because say odi papa na ukuru e na wa ye bokrata idi ama wo say daachi bi say me ni ho a fa krata e kwa ya dance ma obi enti wunu bushani bia susu hu woni wo bia susu hu say oh me kuni pa bokrata idi ama me kinkan de wo mu kire me efrisam sabio me say bia bi bu anim tia woni say wa suwa si wani so afira wa mfa krata ya nkire bushani bia na say wo ba bi say mo papa ana say me kuni de wa ya ma me ni mo kinkan mu asem kire me Medema obi kenkan yo ne nipa kro nsem se no onim hu nim die sa medema ne kenkan na o kan se wa ya ama me nti medini ni bibia wo mu kama em se ne nipa kro so onim hu nim die akra me da se Matie bro me nso me da se atie for ene asema ewo yanim ha enie asema ewo yanim ha nie asema ewo zesi ade ejapade enti odo ayira o odo asa ejapade enti o hey first pa ejama na ejama keka enso enei ejapade enti wanhwe ye ejaba odo behwo mekanize meka ejaba bobi enyima nu nkosi ogoro na kasa de owo ho enye sabi onu na mi wodidi ene chairman ejaba of Ejaba Jewelries. A very good afternoon to you, father. Nyangopo Nsha opanyi na onka ho chairman Ejaba oye heavy what was your weekend enti ama odo eni obio eye Ejapade o na sabe mi a me betena asasi so na me bo me bra no me maka se nyame ya adom na minya enkukobuo bi si Dr. Mankwa Mutamachi ema minya ka papa bi na medam na kina bi mini wiase bio he edane seboa nipa wubewu na maye me krata ato akire na wo ye busuani wo ye meyire ebi asabre wo toso num ana wo toso nan ana ozi hwe me ware num wo toso miensa na wo begina ba bia ka na mempre wo se nipa kro wo kan sa de na eni na anu ni nansa me fra wo nsama mu nsama nto amfa wo nyemfa wo mbra na be kire die nti a me maka masem wire so obi kana no asem egu krata so no owu na wo ye busuani a minim die nti asamba ne eja kwa me amama ne Ejapade bi o minim die nti a sabe menya kwasea enti so obegina ba bi na ba ye na eye ne banti wo sa busuani kro meku se ye wo ba bi a ye wura won sama mu kopetumi bi a mekwa akope bi na me de aku sa busuani no sabe de wote ase no ye na de onu nanim butaye nti a ode ye na de enti menko sesa de oye ye no ne nsamanto abefawo ebefawo meni agro anei de oye nimnie tiatiefo munyina mbeka ye ho na ye hunu bonkora ye de sa kuru awi ye de behemu ama afa ene banji won fansi sawia osi akra Krobea me nso me ye live me kan ho ewo afidie yi so ye nyina ye som ye ntonkoso a na ye nsom Nyankopon nhyiramo nso Nyankopon nhyiramo pa wate papa Fred ya bebi ba osi akra ya Krobea Asante Nyankopon nhyiramo adwuma no de mo hwo akaso aketua Onyankopon ma ye nimde no oma ya hoden a eso aketua de aka ye nipa
sɛ wo nso de bɛsɔsɔ na ayɛ fɛ Mr. Paul's happiness and was no one would try this with me Nana Krobea and can see say ye tiasie na panyine nya ne de na ketwa me de ye che me de na wo panyine de ne ya che ɛhɔ no enso ya asɛm foforo nanso Yankopɔn ene ye mboafo ene ye nhwefo atiefo awiai ye ba besom ukru odi mfie sai 75 wanche obi a waware mienu pa de esenka wunya tumi kɔ nante kɔ na nka eso ofa wo wachi ba akoka ho na nka ye miensa se o study a aware dodo